me bono. Hina me mu afri baba. Mu afri awrade. Osuni asase afo. Amma unai enwachi. Ye ohwe wo no ontonko. Hwe de ohwe Israel no ontonko na onna. Awrade no ohwefo. Awrade ne wunyu. Wonsani faso. Awiare nsiw abia. Ana osane anato. Awrade ba show bani nyina ho. Ba show kraso. Awrade ba show adi frɛ no fie ba so. Afi sese ani akosida. Amen. Dani wechi Amma wias. Ma wedis. Ya Jesus. Dani wechi Amma wias. Ma wedis. Ya Jesus. Daddy, what?
me go. Mama, you share with us. Mama, somebody don't react. And now I am man, I won't react.
ano Paul can say. Was a much of Siani. Some check is to Siani. Onia Paul can say, was the members of your meeting again. The members of your Onia. There we was almost a Fatana. A Fatayana. Hallelujah. Hallelujah. But just have me not coming.
oye. Was so who said oye. Asuruni yefye asasi suhei eye ya kwentio Emma weni mrishi asasi suhei eye ya kwentio Agyeman ya besante yako ya ba ya worry ya Mary asimu ye gozo ya mba pinko muma ye re ya daji asuye na ya wawa ni ama bravo ya wawa na me bayo sana wusu tie
monjame, misimu ponye boni. Enti mi me monjame, mini majuni muo. Enti mi me monjame, ya junior ya junipo. Enti mi me monjame, mi me monjame, mi me monjame, mi me monjame, me mana ye. Oh, mi me monjame, enti mi me monjame, mi me monjame, me mana ye. Namuka kani nyumano, nami beya di fufuro ya. Mebo kwa matsu esresu, ame subonti abedani ayinya. Amma hunse. Minya safweradi, mibi ekwantu babi akwani ya. Mima woni bi ani daso. Mwana beti mi asiyeriye. Mamponi me foto for ya. Iti mu pa onye boni. Enti mi me monjame. Na miti mu pa onye boni o. Enti mi me monjame. Iti mu pa onye boni. Enti mi me monjame. Mini majuni mu o. Enti mi me monjame. Ya juni po. Enti mi me monjame. Radisson, this said, yes, bonte, Osuna ba woni bremwa. Adia wo yenina be ye. On ye one son your time we were yo. Nikwaji eni eradia. She, akudia biara besoretiano. Mestinari ye. Odima poti asimawo. Obema na ye. Na mitimu pa onye boni. Yenti mi me monjame. Mitimu pa onye boni. Yenti mi me monjame. Ini majuni muo. Yenti mi me monjame. Ya juni po. Yenti mi me monjame. Mi me monjame. Mi me monjame. Mi me monjame. Me mana ye. Monjame, eti mi monjame, mi monjame, me mana ye. Na monka ni nyumano na mi beya di fofro. Mebo kwa mantu esreso. Mama subonti abedani anyo. Amma we hunse. Minya safweradi. Maybe ekwantu babi akwani ye. Amma woni bi ani daso. Why never to me asiyeriye. Mamponi me foto for. Mitimu pa onye boni. Yenti mi me monjame. Na mitimu pa onye boni o. Yenti mi me monjame. Mitimu pa onye boni. Yenti mi me monjame. Mini majuni muo. Yenti mi me monjame. Ya juni po. Yenti mi me monjame. Mi me monjame. Mi me monjame mio. Mi me monjame. Me mana ye. Oh, mi me monjame. Eti mi me monjame. Mi me monjame. Me mana ye. Waji mama mo. Mi me monjame. Mi me monjame. Mi me monjame. Me mana ye. Be ye yo bravo yo. Mi me monjame. Mi me
mon jamais, mimé mon jamais, même anaïe. Mettons-moi, mimé mon jamais, mimé mon jamais, mimé mon jamais, même anaïe. Et si abeille, mimé mon jamais, mimé mon jamais. Tout à fait, c'est abusé à peine d'avoir assez de matin son compte. Même les gars, moi, il y a des achats. Deux fois, il y a tia. C'est là il y a des mamans, à Michel. C'est mon cher au dos. Achats, abusé à ne, à dire à toi, mon. Il y a un seul répit. C'est un seul même d'abord, copain, il y a des mamans bébés. Deux fois, vous soyez tia. Nene. Did you make your word anymore? Maybe be a TV pay in your penny. Yeah, or therefore Bismarck. Cocoa retirement, and so. Obaapanin, I'm your catching war. Nini animal at the atoll morning tea. I said retirement, this will be a year in what me apple. This happened, Pensuya dreaming sad idea. When you're penny Bismarck, therefore, other romance, I believe, because I'm waiting. Nananom adofo asofo a omo entem edomo nyina se se awurade adom ode nyina aba afidua mu na samre enka yakoya kataso a eni and so we therefore eduru mrebia na ode na taban abebo abusua ni mu na wafa biko. Ye mami a dinara so e wo fie ye mami Grace edu Gyamfi oduma ko awuo abefa no ama to anano e wo nse do ebusua yen se ene dua yi ye trase na yakata ne chi kura ne se ntime nsamre mefre Reverend Cecilia Afiaje na obefedu madi na odi ashe awurade nsa yenua ba wo ha bra na beje kasamoyi mra oba muyemfa nsambo enhia no nanano ne abusuafo ene adofo ne yenuanom basefo a masiem ha ede awurade ase se nanso ade ato abusuafo ni de nanso Yamame, Yamede dom yen, Emma Odimfie, Polipore, Ediokuno, and so. And Nuti, and Sana, Mabon Pagana, Yafi, yet Median Aseno. Never be Kakra for Yamame home, a million bass of 4, Abwame, Amayatsu, Chi, non Yenubi. Amen. Mammy Grace, Edu, Gyamfi, or you'll be a no what's o manemma na obonu modi ye pa separate piano de ese manemma si ye wa brabom piano o de moa eboa nema na no ye women fellowship ni e wo Ramsia Presbyterian Church e wo Kumasi na nemra o de suma awurade nyina de ba ko a o ye de to wo se awurade nyam ne se rebiano asafonimu Enyema ye be siesia na se be cleaning sorry dem no na maame ena bi a otopraye ene de keka ho na wode boa asafo no eno nti maame abaye bebre aserwade animonyam amen enti basefo wa ha ye nyina se maame eye basini nti ye beto nwom ba ko mienu bi na ye de ahye awurade animonyam ansana mabo mpaye no amen. Hymn number 42 and Monyamni Aseda and Monyamni Aseda and Monyam ne Aseda and also Ronya Kopo Deda also
we said you was on there. sorry na kranye mo mpaye. So want to mean so abetness. Si afọ ye bom mpaye.
Awurade asam sɛ nhyira ne onipa a wɔwɔ Awurade mu na wɔsi wɔnwuma be ɛwɔ yɛ ma so yɛyɛ nkaeɛ ayie de ato wɔ na Awurade yɛde ho nyinaa ahyɛ wo nsa abusua ɛyɛ wo tia yɛde adɔfoɔ nso abɛbɔ nyinaa so ɛba w'anim onyame kronkron yɛbɔ mpaeɛ wɔ Yesu Kristo tim sɛ bɛfa adwumadie nyinaa no mu yɛbɔ mpaeɛ asi odidifoɔ ne kwan sɛ yɛkɔ bɛyi Awurade wo ma akɔ asanfo wɔn kɔ wɔn aba nso fa yɛbra yɛda wase wie wasomdue ɛne w'anigye egu fidua mu mensi yɛyie sɛ oti w'anim kyerɛ yɛ ɔdɔba Yesu Kristo din mu ɛna wɔn abisa wei adom bebree nti amen. Cecilia Apiaje ɛda wase bebree adɔfo egu so a ɔmo bɛkyia sɛ yɛhwɛ me nifa so a ɛyɛ mfoni ɛbɔ hɔ yi yɛ maame Grace Gyamfi nti ɛna yɛwɔ ha wɔne na busua ɛnɛ busua ɛte ɛyi kɛtɛ so yɛnam sikasane na yɛgya yɛ maame kata n'akyi kura ɛnɛ busua panyin a wɔte yi pa so yɛnea yɛ nana Poku ɛyɛ former asantefoɔ hene a ɔwɔ Toronto ha nana wadama ma apagya nsa kakra ama adafo ahu ɛde wase bebree amenhyira wo ɛyɛ ɔpani adubɔfoɔ ɔno so ɔka abusua ho ɔpani wɔ hɔ ano ama nsa so ama adɔfoɔ so ahu yɛtɔ so ayɛ nana adwoa a ofiri Edmonton baayɛ ɛde wase bebree maame amenhyira wo ɛnua bɛma kusi boaten so wɔ hɔ a na ɔnya wɔn nsa ama adɔfo ahu yo ɛyɛ maame adwoa fosua maame wɔ hɔ a na ɔme ahu ɔno so aka abusua ho ɛde wase maame ɛyɛ Madam Barbara ɔno so ofiri Montreal ɛne baayɛ maame Barbara wɔ hɔ a na ɔpagya nsa ama adɔfoɔ so ahu mede yɛ maame Grace Gyamfi ɛma ogya na ɔkyerɛ no so mede ɔmo ɛso ɛbɛkyerɛ mmerɛ adɔfoɔ yi egu so akyia yi yɛ nananom tuntumfoɔ so ɔmo so ayɛ krado a ɔmo aba bɛkyia abusua yi ɛde abusua nyinaa ɛde kyerɛ wie paa na ɔkyerɛ ma wahyɛ no nso ama yɛnwom ama ɛyɛ nananom tuntumfoɔ so abɛkyia abusua ama ɔmo yɛ akɔ ɛne hyɛde ɛyɛ yɛnua bɛma ɛyɛ George Gyamfi pacho wo ba na opagye mu kakra na so ama nsa so ɛde wase bebree ɛde wase na menhyira wo ɛyɛ maame Hanna pacho ɛde wase ɛma ɛyɛ maame ogya na kyerɛ no ɛna mede ɔmo kyerɛkyerɛ yi ɛyɛ anti comfort ɛde wase maame tenewa ɛde wase bebree ɛyɛ Auntie Mary ɛde wase maame Mary ɛyɛ yɛnua Osei Ntansah ɔno so firi Maryland gya yɛma wakɔ aba yɛma wo hyɛ den ɛyɛ owura Ken Gyamfi ɛde wase maame Rose ɛda mo nyinaa ase monhyɛ den sɛdeɛ ba mo owuro ɔbɛyɛ wiase no wonka bi nhyɛ mu na ɔde wo sene ɛnso ɛnim sɛ Awurade ɛwɔ hɔ deɛ ɔbɛhwɛ nyinaa so ama yie so atɔ yie Samre ɛyɛ
and so for and a mede almost so ever tre and then Omoya and see Eufia. A year in Yaba Elizabeth Gyamfi, Nasita Form and then Boy and see Edawasi. A year Seth Nyamekye, a year over Nyamekye, Pacho Edawasi, and then on a so or year Nasia ye. A year Poku. Paul, Inuya Paul, I'm so Pedenimu, Obaapanin, and the Betray. A year Vida, a Gyamfi, Inuya Vida, or also Mr. Wenimo, and Inuya John Darkwa, and also all Yancy. And the summary made him Anubesia na Yaman and Anamutun for, and so I bet here Busia. Na friwa de toaso no de bebrem de damase eti aye minua bema aye nana achi nana tutu ono so babe dia kasamoyi na watu aso na de nana matre de damase aye mitame spa aye papa de shia me dance so de kasamoyi yamane Nyamekye ayane se mejina na mutata sa mambra ni die akasi juma basre katra aye tutu kwa na die aye na na kuya wadu die du nyamro die bana bai samba do ya kono wa hu pete usia nuko kunwa obetse Ayana, Vida, Ronnie, Osei,
after one more come holding in one more another much dom. What he knew, baby, now this one. No, you're in the Patrick Park of young blue, a man, a put on the media, said it's here. It's one more with your children. Woman, you know, one another. I am in your gay, Debbie, the Jabba, and the talking also. Another one with this one, Pachamobra, now the woman transit. They say, Piano Coca, they say, a year hour royal. A year Adesina, a 3 hour now, a Logan, over to Hanna. One more so no. Baby, I left go be a mobile set. What will you eat? I asked him, your baby. I'm not your with him, Nagati, your with him, Frafra Pisasi. We don't need no with him. Over Royal, Roma drew her. What would you man at the Dicano? A year and my team. Although Tito, Obaapanin Kumasi, what was your money? I am Konadi, and then Mammy Kipa. I am Mammy Kumasi, what was your honor? I am one which I made this one. What did it go there? Abadia of Poku. Tobe Amalia of Poku. And then I'm a sunny road. It's too hot. You come out here to tell what I'm with it now. I feel like getting far no move. I have to move. I get kicked in it. Now I'm tossing yet. What do you say? What the guy is son of? I am not Tobe. I get the accurate. I will talk to me. What do you have? What do you have on your phone? What about a company? It is all water ready. Not to agape. Agape, no need to tower. I yet not at the tea accurate. Yet, judge the woman child. A crab with the Supra. I have funny global. Maybe I left from Amma. You would another time. And then you know how I had to floor. I just don't know. I never feared. We'll be able to I'm so broad. It's another piano. The six are fun to her. I feel that I can go and get also the diploma to her. I
Vamos lá, vamos já.
Nyama mimi amesema. Ayo bua kwa deshia waka tuaso. Achiame no bua ha. Na nadom no kwabo. Wadosu ha. Enseption na frumuma obeja buhane. No pasi Douglas wadosu ha. Asana chami bi ha no. Wadosu kami sakawani. What?
What
Apa yang kau suai mana nabi mah? Wanu sudah disuano. Mana nabi mah? Ena wajib diku suja nama mekai. Nabi mah yang biasa ya. Osei anti dere koko no. Oya koko mama no manu dia no. No sadi yang kau suai mama ya. Ya mami ama baka mo. Mami agata. Gata suatu ma kunta. Aga wasia na duango janso fom. Kuya damase mo kudi sono. Da se ko kon chamaye. Mo kon chamaye mu jetia. Pacho mo mo be mana na be biamsano. Ma ko ju o mani na do ma ba chama mo na be tra. Ya mama baba. Namo baba ni. Vena nana mama hiri babulia sija mekaya no. Wasina nafia jinaye. Nenda sanje wasila kwa jamia na njono gato wako wachukua. Na nacha mtumi. Nenda gato kudangu na nacha. Seno. Wansiasia. Setua kimba nenge na doa. Ofe du suoro du eye nana owusunye ni eye otumfo bempon nana kwa amohene Kumasi adonten oye mi ame wofa nimpon ona edu so wo chire ba wo menuma na nana owusunye ni fane dom na ho ofe ni mu nya oye busuani fura ko
Somebody the woman
Many Gyamfi say, "On our war, I don't know." But some of you, yes, sir. No, I'll be woman. You never remember Penny Bismarck. You can say, "We are at Washington." It was sick. Your summary, another transport, another transit, another Kwaba. You see a penny Damasin. Told the sufferer Momodi or CIO, the Masian Sada. Summary, a miracle, and so a memorial and to Tonasi. Yet, Tonos one fan to soar, a free talk. Intimina, a moon said, yeah. Summary, my friend, a year is your penny, yeah, Nana Boa. But your mamma, young Nana, so Akoma Kwaba. Nana Maka, baby, I get lost in your mother. I was saying, your mother, go for alcohol. I was young, a pet of now, I don't feel
Yakoja. What do you have? Yakoja. That is it. Sambre Abusia Amma Adafo ba nyina kwa ebe asida kase na mamo na Sambre yebema sima kakra bi mesra moda adidie mu onye di kakra mai tiafo yeshia na ye wapende wo opo safo mi na o mani shira
From Shimamano, Amen. Abba said, yes, Yawaha, the Samico Assemba Dupe. Enka Asafu Bebre, Asafu Penifo Bebre, Libya for Bebre, Waha, Robert to Yakasa, but as Christ was confronting his own death, he comforted his disciples with this. Oh, Repato Yedi Kakra, na anyone in our way, Namia summons to pay you. Hallelujah. I need you more. Beloved in the Lord, as Christ confronted his own death, he comforted the disciples with this. Don't let your heart be troubled. Believe in God and believe also in me. If not so, I will have informed you that I'm going to prepare a place for you. Adofu Nyamimu, and warrior at Gibia, your bosswa, many penina and Gani. And Yadia Obia true, Obia anywhere, or two Nana Kuma Tony. But whether we like it or yes, a day is coming that we will also go. It is a journey, it is an appointment. And to young Mammy Grace, a two Gyamfi airport, a cabin beach running. And never to me, I am now a catway problem. Yes, a day catway a problem. We're giving you a pump tabay and I came to tell you that death is the end of something and the beginning of another thing. A war is the end of something and the beginning of something. Yet a Christopher, yet a Jimmy Fordier, they say death is the end of all tribulations. And it is a little bit yale, not the Yakium or yes, I am here or I am family. This is in the new class. Some so and you pay. Say a fall how I'm here at the tea. The bomb will the fire. Yes, at the tea up and the wheel. If you see from so say a war and we are still eating in a very wheel. But I'm here today to let you know that death is the beginning of the rest of our journey on this life. At the same year to find, you could do baby, my year trust. I don't fool ever, Yamimu, Nanano, and putting 4 years here now. Send me a day, cut to a problem. I couldn't have baby. A bra and mamma, Kapuna, Yanano, down. Na Mackay, a Pusia, and I want my only to Kumasi Bremai. Nana again, the brand and asking your woman to me. No, you're trying a opposite in Poku, Yendra. And so I will be a Yetray and Manya, said your own Yala. And to Yetray, you soon, and Brian Puya, you put 2 men here, young man, and Passia for ya. By young traces, see you back to bed, the new witch at the and the fool, our dear mother Grace, I couldn't see death. Bring us face to face with our own death. We might face death with fear or faith. I can say this year you watch it, you and not a woman. Let's say this year you won't ever cheat you. Not a Nyamekye, you are up to the shore. So the beach that you want to do and in the and not yet, yes, I have funny money now for you. Yet, yes, I am funny permanently. Yet, yes, I am your name Cassette. I don't forget the I don't fool, I won't be a person, the cancer. Yet, now,
your home, not or draw any here. And never try you did talk to your problem. Yes, you can say you don't know why you fire you. Never yet time me, I am here. But I told for everyone. I don't feel that we never said where you yet. There are a person that can't imagine you say. Death is an appointment, and whether we like it or yes, we will honor that appointment. In the moment you say you moment you soon you moment you need you there's a brand soon. Oh, you mean so okay, so oh my body, one to the new train. Oh my empathy of what you want. The or don't enter you. Nanka Messia a year poem. Nemo enka odom eka wo bia anka akan yamon pai ya da wasi nyame ye ni so be ye enti ye so kusu ye ja busu ye show sa odofo ti wani mu tro ye ja do fo da ni na so sa ye ni na ye free ya fo ni na ku do su bi mu na yi wo bia free o hawo ele amani mu when ye free we ja opa eni susu ku bi mu adomi amen. Yo, so far, I mean, on Papa, and there was a baby. I'm not so say, my man, Obaapanin. Good to have Hanna, you know, get in the home, I sent a crabby. Senti, I got for Ntansah, I'm a Brazil. Look for American buy. Sabre, Akasami, I would be down. Yo, obviously, 4. Nanano. Also for actually for Presbyterian for Nichina Hasia. One says that you've been ready to about one war. The Sifia that you have a war. Abba. Yes, you know. So you also for kind of Vienna copy. And now, you have been here a war. Your mammy, your nana. So, yeah, you don't know for grace. Agyeman, na yet here. Where your mammy, I'm Agyeman. So, yeah, now you know. Your mammy, you won't know. I feel, I feel, I'm prone. Agyeman and Yansa. Now, what did the baby arsenal? Any other now I see Agyeman. Now we are toward the share. I see you. Where you'll be at? Or worry about me, I'm a sewa. I could say sewa. I want also where At Antoa Adesina at the share. Said, yeah, any upon the dino. If papa, I yes, I mean, Limia. A year I could say one. I want the war. Amma Agyeman. How are you 4 and 9? Baku at the kind here. Now, to see you. I come here now. When I'm young to Momotaso Etias. Now, I am Agyeman. One in the bano. What he and fear and a cheap. Said, yeah, I'm a bread at here. I will assent them. Now, Yanikuya, what do you? Yet, your mammy, or papa, no mammy. I didn't know a see our work. Now I didn't fear emoji. Or Manu Ecotra Kumasi, Emo, Mami, At Antoa Adesina, Ebianwa, and they are the pump. Echo see somebody and fear a dinua, Obuni sa, Nani Papa, and Mame, and you was your 4 friend, now I'll go on the brand. Or go the very, you know. And now I'm paying a year, Papa, Jacob.
yɛnim sɛdeɛ amammerɛ atie ɛwɔ ewiase abrabɔ yi sɛ wowɔ bɛrima bi a wanya nkankoɔ ɛwɔ nkosoɔ mu a yɛgyina ɔbaa bi a ɔnyame atom no wɔde ama no na yɛ papa yi na wɔyɛ road contractor na berɛ a wɔhyɛ n'adwumadi aseɛ no yɛ maame adi n'akyi de afutuo ne mpaebɔ ɛtae ɔpanyi akyi de nantii wɔ Kumasi de kɔ Atabubu de kɔ Tamale de kɔ Bolgatanga ɛkwan ahoroɔ a ɛwɔ saa nneɛ hɔ nyinaa no yɛ papa yi ne yɛ maame ana ɛgu so yɛ Osei adwuma no bi na ɛberɛ ɛkɔ anim kakra no wɔn ɛsan ɛbɛ Kumasi ɛbɛtena yɛ ɛne wɔn mma ɛne wɔn nananom ɛyɛ dɛ ɛgyina hɔ ne yɛ maame wɔ gyidie mu ɛwɔ anidasoɔ mu na wɔyɛ Presbyterian ni na ne gyidie ɛkɔ nkan kɛseɛ obi biara a wɔtena ase ɛwɔ Ramsey Presbyterian a na wɔ adum deɛ wɔ ne yɛ maame na ɛkɔ akɔsi ne kuro mu deɛ saa Presbyterian ne nsɔre ahoroɔ obi biara a wɔkɔ afɔreɛ a wɔbɛfrɛ yɛ maame ne yɛ papa wɔn mo ɛkɔ ɛde wɔn gyidie ɛkɔtɛ akyire na wɔn sika ne wɔn biribia so wɔde boa Nyame adwuma na asɔre mu no na wɔyɛ obi a ɛmɛkuo ɛda n'akoma so mpaebokuo ɛda n'akoma so na yɛ maame na wɔwɔ abayɛ ne abɔhyehyɛ wɔfa ɛmɛ obi biara a wɔtwa no si ayɛ ne nuanom mma ne ne nananom wɔn mo nyinaa no wɔfa wɔn mo wura yi obi a mekyerɛ ha sɛ menkae me maame yi a na ehiam sɛ anka bi su afiri sɛ wɔyɛ a me sɛdeɛ ɔno a wɔpɛ biara sɛ metumi ɛkɔ nkan ɛwɔ abrabɔ mu a na afiri me maame na saa na wɔanyi ne ma biara wɔanyɛ obiara bonya wɔanyɛ obi a wɔpɛ papa mu na sɛdeɛ mekae no ɔdɔ ahyɛ n'akoma mu ma na wɔyɛ ɔbaa tampa obi biara a wɔbɛn no no ɛbɛtumi adi ne ho adanseɛ ɛsaa na saa berɛ yi menim sɛ ɛyɛ awerɛhoɔ mu na yɛwɔ ɔberɛ a wɔyareyɛ na ɛyɛ November 2020 anaasɛ wɔyare June 2020 by November ana wɔyɛ dɛn ɔkɔ ne kra akyi ɛde awerɛhoɔ ɛbae ɛde nsuo ɛbae nanso yɛnim sɛ sɛdeɛ Twerɛsɛm aka no ɛwɔ Yohane Asɛmpa eti edu baako ekyikyɛmu aduonu no wɔsi mene wɔwuo ɛsɔreɛ ewuo ne wu sɔreɛ nkwa na obi biara a wɔgye bi deɛ no sɛ wɔwu a wɔbɛte ase yɛnim sɛ yɛ maame ɛnɛ yɛdeɛ yɛhu ne sɛ wada dabi ba yɛ maame yi ɔbɛsɔre bio yɛwɔ gyidie sɛ yɛbɛhu ne bio ɛna me gyidie ɛne n'afɔrebɔ a wɔbɔɔyɛ ɛno nti saa berɛ deɛ yɛbɛka sɛ Nana Agyeman yɛbɛfa due ne yadeɛ yes wawu deɛ nanso wo nkwa ɛda so te hɔ a ɛnɛ yɛda so ɛwɔ anidasoɔ ɛwɔ ne mu yɛde mo ase wɔ agyiditie amen Yo, Nana say Ntansah Nyamekye papa ane o maame ho adansidie a wodie. Yo, abusuafo yena ne abusuo no Obaapanin Grace Antoa Adesina papi this year na yate ne ho asɛm na ɛyie ni nyinaa ane nsabɔdie ya sɛnti madawroma Abusuapanin Nana Agyeman At Antoa Adesina paso nyinaa no sɛnea ɛbɛyɛ yɛn mfɛnsa ntenetene ne so sɛ nana ɔsrase yɛ wɔ no nabɔ room ɛka abɛtɔ no so no madawroma kakra mbɛtumi bi amomi anyɛ na yɛmfa mpagya nana na ɔno a nkɔbɛyɛ yɛyɛ abusuapanin kwa yɛbɛyɛ abusuapanin ne nim sɛ ampa papa wei ɔno deɛ ɔkɔ yie na ɔbɔ nsoɔ nso so sɛnti momiɛnhyɛ n'animonyam madawroma adɔfo a ɛkyɛ awie sɛ ipa na Nana bɔ ahe yɛ mekan Torontofoɔ so ɔmate o
Komatna Super Senti, the Mamma na what the kind abesu esu odi kan wosu a ne atimi asuri abo Madam Roma gidi si Toronto for ye na yati infantry de biala da sense wa sompa ame ohun koyemu sense na yesu ya somo besom papa ochema Madam Roma me anyumwan ana nabo ahia na ntuo da sebre o mane muso na busu ani na chi ento ochema Madam Roma Mandem na ukwe.
biara mo me ko ko ana pa mo atnasi repo Gyamfi atnasi asante mari ko what time is it? Ya chasra no wani bi enso abode e ya mani atega o do
Mausia. Ansana adichirehima bagi akasede ya chadeno enkabo kese bako ya meniaba oba fefe pa me vero dodo na ni se fe no vero koko osi ni facto Ghana Toronto adishema na se na to twa mu no adoma madom ma ne ye eyi no ni ho dwiri no osi isi owe ede eka owe ni asida odamasi bebiri Pero so that was. Yo, Adeshima. Rago ya no itu no. Apa sebab pada cuan sana apa bagi microphone. Asmi yang pada cuan wabra naraji. Ono bado dan dah macam ni. Oh, apa tu? Vida sutra aku. Yo. Abusia fanyini Adam Ebru Mislaw Kasa Nana boy Yama Mackay na Mesla praise before Mackay is before Toronto before and now Yama na ya fansa plan Masana nano Maya dear When na Mesla Kasa Victor have you Nana kwa hine Nana Wada Ebru Odesia Mislaw Kasa Yo Nana Mackay and Yamiano Santa hine ba kopa No sir Ukuma fembeba Nana ukuma bodan fino no Bana Adam Ebru amanse family Tiamu wa hile na mechinde dia. Mislaw na mkasa. Pia. Na na mo kwendie. E pia pema wa ha, wachima wa ha, na na ankrai. Anra, ai beba pia for wa ha. Na adia magia no. Antimi ne babusi ansem. Ye na se na Mislaw nyina wo mada adia kase. Na ani sai. Mitla mama kantinka anai. Amen. And a man come up for penny one for Zumienu. They did it in no. They with the opinion. Never papa sing a match another Mayano. And a man may abusing Papa was in a match. A man may wife your man, wife your Nano. What would you answer your penny no? If you know why I won't want to be you could peer. And now your mamma comfort so, and your papa was in a mix of peer fear home. Now, Martin, the first soul, what did I deny what I deny BPA, and Mackay, I was your penny baby one dance here. And there was said what did get that way in Darkwa. What the man kind of want the man kind of home. What was it? Mammy, we know. When you dear one year, and yes, so now I'm dear. What might be this woman about Sian Kake? Then I say, I can't answer that call to no one dear car woman into the candy pediana. And never shall find this what's not say. None knows who they knew her. No one did not say no ever well. No one knows it as son. Said the Baba was in up telling me and Mukasan. What's the man? One primitive to my yard, then the sure message in my catapult. And if you can't go with the chef, is the more for a new crop, your friend of flowers. Soft one now. And yes, some of us is a month who man, Mamma. Once is a good damn home, there's a movie crew, and I don't want to have. I was in Nyamekye say, what my son will go through. What will you teach her for? What will you say? Mammy, where you see? What do I need now? Flower now. Who said, oh, come home. I can send you there. Ah, Mamma, near P. Man, so near P. What's 1 year? I did not know why
deɛ no agye nsɛmo sɛ bɛwura akate fɛfɛ yi a wɔne deɛ wɔne nsɛm a me papa yɛ nti no wawu nanso wɔte ase deɛ sɔfo no kaayɛ no na mo ntie wɔn sɛ pirisa foforɔ baayɛ no te sɔfo deɛ agya me wɔne nso wawu nanso wɔte ase ɔkɔ adom mmorosoɔ mu sɛ monhwɛ mfie a wɔdii yɛ a me na mɛtumi ɛsa ho kakra ɛna me papa nti nɔɔse eti handkerchief yi a yɛde abɛn yɛde kɔsa yɛfa bɛpepa nisuo yɛde bi sɛ nwummerɛ wɔ ha pepa yɛ fifire na adeɛ kyerɛ de adeɛ akɔ presby asa akɔda nyame ase sɛ wɔde maa me fam yɛ mfie duduro yi na wɔfrɛ no kɔ n'anim wɔ ɔnyam mu yɛ ananaseɛ ne a yɛtiafoɔ wɔho ne nananom ne nananka nso ama nananka nso a wopra nso abɛwɔ she's more than a pleasant woman eti yɛ aseda nko a ɛno no wɔsi wɔ wie ne wɔ wie me deɛ mekasa ma akɔsi Nyamekye ɛne ne kuranom wɔn mo bu no wɔn mo nyinaa wura wɔn si ne di dodo a mɛma na yɛ nse na MC na di kan bobɔ mo nyinaa menye ne ntiantiam ti mɛtwa so me mu manim tie nya ado abusuapanyini ne me nyinaa wɔn mo se aseda na kye no hwɛ nipa abɔdɔ mpoma bɛyi efiri na ɛkɔ ɛmɛɛma no mo nkɛntɛ bɔ nwere nsa no wɔyere mo de atoto so ɛmaa no nso mo nneɛma papapa mo nada mo ho me mbɔdi maako who is like a piatini wɔ nyinaa wɔ mo nada mo ho oba piatini wɔ ano abɔdi wia no mo nyinaa ya yo no ai comfort wasu wa wia no wɔ nie wɔsɛ ade a yɛ na yɛ ne fɛ wɔde bi kra wɔ pɔsɛ deɛ ɔyɛ ma busua na adɔfo so aba ayɛ wɔsan so de dubia ba sɛ me nkyɛ ne hwehwɛ ne mo nti awia hwɛ na mo ankyɛ ne ha momfa nkɔ na mmea mɛba abɛgye na mede abɛmɛma ne ho wɔma yɛdi kan ba ha yɛ sɛ obi ba asɛsi ano abɛgye kɔ ne nyinaa yɛde bɛkyɛ biribi a ba ha bi a nyɛ adeɛ de bɛhwehwɛ ne mu sɛdeɛ Mackay si aso panyini bi yɛ no yɛbɛka yɛ ɔsosɔfo William de te w'anim yɛfa bɛte w'anim fa nkɔ yɛde mmabusua ne yɛde akɔkorakora deɛ ɛbɛgye ne yɛ nkyɛnse wɔ mu wɔso awia ne wɔwie na abi a wo ne wo nuanom wɔn mo se na mo ne si atwa toɔ koraa na wɔsui enti nkyerɛ deɛ wɔatafere bi na anadwi deɛ ɛyɛ sikyire nko a efiri na ɛkɔma a me wu akyi ɛyɛ ɔda nko a ne sɛ nti ɛne tɔfo yi a wɔde baayɛ yi na sɛ ɛbɛtua no kɛkɛ wɔde gyina hɔ ama nsɛnkayɛ bi wɔde ka nsɛm bi akyerɛ mo ɛmaa no na ama a mowɔ afio tɔfo deɛ wie abusua deɛ mo obiara bi na deɛ na wɔde ani nya koraa no ɛnkanyaa no na ɔkasa mekɔ akɔsi Nyamekye asoa yi ase ɛna firi hɔ na mene me kunu yɛayɛ spileni wɔsi wɔ awie ne wɔwie wɔsi wɔtumi fa abadwafo a nya nkoa abusua panyini sɛdeɛ wɔase ne ɔdɔfo kasa kyerɛ no ɔne ne nuanom ne kura no wɔn mo se wopagya wo mu na akɔma nananom biribia no mu a wɔn mo kura glasses papapa nkyerɛ sɛ nsa a wɔn de baayɛ no yɛde bɛhwehwɛ ne mu akɔ wɔn mo se tutu so enti drinking glasses a kanka sɛ yɛka ne tɔmɛ yɛde aka ho a yɛde aba wɔnam da mo ho na mofa nkyerɛkyerɛ ɛnie mepɛ sɛ adeɛ ne twa toɔ ɛno no wɔde glasses yɛadeɛ kora yɛnsanfoɔ wɔ bukura yɛhu na kyɛnkuo no a mabɔ anim ɔbɔ kasa a na mɔyɛ dɛ hello mekasa nwie so moma pra ne deɛ mɔde adeɛ deɛ bɛyɛ momfa biribiaa nsi hɔ yo wɔawia nso a wɔama saa de sikapuduo ata yɛ kyire sɛ abusua panyini wadabroma gye na fankos mpanwa gu fam ɛka bi a bɛbɛkyerɛ biara no do not hesitate to contact their self. He's more than willing to help you. Thank you. No. Me mamumo ni tie enyado. Manuasi.
Alhaji Asungye Kayina Nana Ahima Adesina Empenifua Mufia Yesi Nyamia Sumbi Mamuna Amen. Sremo tu for this year Nana Adaru Mamitumiche Nana Esrewa Niki Kasaka. You Semuhu Domia and the Jina Haya will be at the Kobian family to the phone so family Kobe. No Achame Dachi Mo Achame and the Jina Haya. As well as Metiko and the Soul Momo Besonamaya dear Toronto Kutaye Eddie Kind Medamuna say Bosomini Mubija Mimamija Massimo Pong Equa Yamisha Munina Yo Sebo Santi Mafo Fefu Yajna Auntie Rose and you will tea Bidray and Chai Share Unum Prawa Chawadio Basa Sunday Mami Ayabasa sorry them Wachel Pradia from 1996 I'm the whole Basra sorry them Watetem Quada and Libya and Penny 4 a teacher 4 Bang 4 a police in the account and my who the 1 year and so Mammy or Mabobra or Mr. Saka Mr. Sifa from Paul, or my you, and they send him a me or the neighbors as he swore. But then the bill comes so in upon see a boy. Now, young before no more chair pride, a teacher for a chair president Sunday school, dear. Obviously, I once let me hear a crowd for Sunday said, it is over by Auntie Rose. And the soon corner to do by your way. And some person who your way or dear. It's a Muku American flag in Canada DNB, Ghana DNB. A Muku Tampemi and Sao Mobeche, or be or bed for her dear Wosu. Menokas will be my mere what he can't do. Monchelo Munyabi, as Antesi Abedin Chese, Yadas. Nyamekye Munina, Amen. And Ma Monchelo be a Yabi. And you more fire is our back.
And then Kumasi ancestor. Say, you be now. Not a patron. He said, Nyamekye, you did anyone. I a patron, I check. And then the macra, and then started a patron. And so 40 years. What did you win? Be a baby out of eternity. 18 years I was not seen that for one. 8 minutes ever. If you can see that, say petrol, a coma, Abedon, as a command stresses for body. When you are getting a fire, and you saw, let's you, everyone do. So, you had to show you. But you have done one. You need to be when you say there. Yeah, check it here over her nice Hanna. It's the cash, get any trouble. And the brothers and which I said, over can you go on can you go in a cabbage there? How many as much? About the tenant to have a cabbage. And you come back to us as well from me, but your woman don't have any petrol. If you're back on now. Hey, origin. I can take it in one. Original. Also, and you know, when you say I have too much grandchildren, and I know someone come home and some bread. You got grandchildren,
for my mentors. Yeah, go, sir. Yeah, I was champagne with this year, Miss and I happy. Yeah. I was champagne, I'm a grand and I'm not tranquil, Master Mopium, Matthew, my somewhere yard. I decided, besides, I have your man. My creates no one, none. When none know, Palais. And Palais, be up at the media doctors and lawyers. And one we did a report to them. Oh, my men, the judge, hey. Mamma, what was so 90 can't do again? What do Mamma pro so? Tell you, none of who they yet. What's the number? Soon, no taxi. Who are done back one? Who can so to you? I have not said you will see it. And then, I was your mind. I drove Frisia. Well, he didn't mamma say, why? I'm calling in answer, mamma. Put it with the water. What to work for? And pay by the tower, but school. And near Mackay and Malay, what you can see and to open the baby. Who paid out with the tower, but it's on back with the beer. And tonight, the woman and number, woman and number, my young man, say, what was something can create Thursday and the detective run and be a people and yet, one was a young farmer. No, but I want 70. What must I this kind of assam Thursday and also me today. If you pay the money, I'm not coming out. Did you have service your pregnancy? It's my teaching, my devil was in the dada. But the Masia group, the Masia good doctor, but the Masia don't go over and ask Massa. Manuasi. The Pamacho, handkerchief. I'll be the statue. United Church, Asafo, Yena Yejina Hey, Empire War, Nyamekye Jumana share, Nyamekye Jumana share, beloved, for Christ, we, Akoma Pro, yeah, cry it's not. Yeah, cry it's not. Yo, I wish you for ha. I don't cry back. I am going to so. It's trouble can't be for your door so far. Yes, I see an old one of mine. Oh, baby, because a bit more any kind. And your door should be pretend said the Yejina Hay. Yejina Hay, Breya, Mammy, comfort Nyamekye, one in the Kuno, Mr. Nyamekye, Mr. and Mrs. Nyamekye, or Munti, and your hat and a tree. You're walking in a song, our Calvary. Your address, over so near Suma, it was 65 May all. Intercession, was in a gentleman. The main intersection here was in a J. Now,
And then Ray, your mammy free moon, or my yeti. Now, send your master for baby. As I say, she better in the cheek. Until you raise your heart, yes, your handkerchief for me. Mamma's no one. Yes, Jay, Papa, when you want to see a tattoo, eyebrow, Mammy. And should you, if we say a mammy, or your Christo knee, or your presbytery, or say, one more Christo, say you will cry, that's nasty. Into mammy or heaven, and any best share with you. Into a for handkerchief, you have a power name. You were envelope so powerful. Namia, the one, Obaapanin, and the Bamau. Now you bet not Calvary. Yes, no, Yasafi or no womb, and it's your womb, who womb, and so when you baby are someone, not a kind of home. I am smart, and tonight it's not near money and me and Cassie. Amen. About some way and near Fanco Asafo, slip one and gum from Chamu ready. Did you sorry, Yanko? Asafo. Sister comfort Nyamekye, Mrs. Nyamekye baako pɛ. Nyamekye kukuodu fa wɔyi Gyamfi, ɔde Nyamekye ahyɛ hɔ.
kolona ya tia boso enso wo fremu ya nkodi group mako ya kwanso a ya kwana akukuodro so edru se ye no Ghana de o se koye bia ya koye ena busia pani num sikasa wunia no aba ya mahwe saa ne nkode yo mo bia saa ne ya mawo ya de nya hankati fo ye di bedi show ene bia ye ye sika twitwi dia ye di baba busia pani chi do na mo dia kan kwadwa ku fam ne apepa woni si o chap to okrakra ene e ba ye eti se de eti nya me o to ni se nkram nso ya de baba ya de ensensio mo ne ha eti firi wutim kansi so wo mema doctors ni lawyers we say bebre bra ma mo kwa aduma ya wo he na ni efrebi mi say me nurse wo ma frem na mi na mse me na na ewu Osei eti woni anom ani wo ma ani wo fa no betra ha ya nante se no say de ye mo obi ano sa ne no na wo ha so me ka wo say wa ya ngo baby apese wo asafo no banzo ya betewo ye beko sane ama wo asafo dia ye dom enye edudu oni edoso ekure mu pagini pa na gofo bi de mu kure mu asantehne ya ni atisika ama broni anwene ntema atro ye di asafo social club abu ye tuwa ya na me want na asafo dance no brother asafo ye ho etie dia Oba ya betewo ya tumanie ya saba the black and white ya bani se me de men frame de me srai se ma me so srame and me friends in kramwano enti panifo pen man kasa na na man go beka we de mo fancha me ni amasan kan happy enti na men frame de no nya sasa fo na ya de na me be kasa me ka ho a ya wo mu ba be na Kumasi asafo de na nanu beka na na bua he bua beka che se wo wie school na pa adwuma no ama labor office a wo poa wo pa fi ya bua masa fa wo poa ka papa bia ba bia ko bia se wo mo di play baba baba wanche ni na so na mama so ati na mama update manu asi me mama mo ne tie mama ya dwom aha o mi akọ tena se na go fom na e kire ya ni ma me baba be dia sa you be an I'm
Yo, yeah, can I? Hey, mom, me adopted children. And then I'm never some bread. Me and me Fatima Waha. It's a day man. One of us will be at say, man. It's in here. About Fatima. Somewhere. I go. No, let's somebody here and Masaka. Sister, the patch of the prayer. And pay for say, Sabia Sabia Proto. You're super guy. And to buy you are so what's here. Oh, man, or not for phobia. Your kaya sister Pedro, who to animal. And pay for the Gap and a man of my brother. Send me back to free and a will. The patch of Christy, yeah, Gladys, Flores, Nana, Yapasa, Gladys, Flores, Nana, Amma, Lydia, right? What in a home? Wawaha. What in a home? Sister, what's what put on in 7 and paying for better pay tonight. Ronisa papa. What's what to suffer and nano and the other 4 a year will back Nanadu. Yafia can take. Nisa, I didn't appear at Paychi. What's the farmer of 4 what to suffer after 1 and nano. Nanadu, I am a preneur. Pio, Nanadu, Nanadu, Yafia can tell you begging to your dance. And then we are flying to Mackay. We do the Tata, no century. I see a seeing Keja, any yesterday. And then, so I'm your child. Also, or children of Popular, at the amount. And I know. No. I was young more. Nothing more. But I'm not watching that. Asante
Abusiafo. Ya maame. Nana Tinewa. What the world was Santiman. 18 years aduru so se. Ye banias ya betia drama noa. Wiase ye no ma nyina nyama mema ye etoda ye o ma e mas ye bi mane ye fe. Eti abegina haduma. Na ya maame a ye yi no so me kasa ma ye. Asante mo fa do ma meto adie no. Aya maame ti na tombotin. Maame hima pacho jaka samu. Na sam kakra asante wo kano. Fama yiri aba no fa kitchen ni. Meda maso. Kuma pem asante kotoko kuma pema apem baba ye betina ha ye nyina ne bone ayeye nia ya maame ye nia ye wofa ya maame akua tene wa wane ni kunu na na akase Nyamekye ye no wo mo na eso ye ko be bia ye no wo mo na eko na enotinewa yasa share bra na se won ma ya yoro ho mo bododo mami sa ni ya no ewiase na bi ko na bi ba nyame na nim de eye ene wo ye ma na ma Umame, what didn't you what bebre? Into what pa, a yame, and a wafran and sour brand, and to more by ye, no, why ye, says the Akasa was over a day, over to us. The soon was to be a ye. Fa, a Sidiaka crab, who said, Yes, Christo, or could imitate Franca. I am saying, my mobile now, my bet you a duke. What's an actually near my pronoha? What's that I saw at the duke camp? And the other Tenisa was supra. And you might be PFI. We will be that. And Tikuakuma to your mamma. And Tunian, we have been set a yamo piano and one year at the amount. And Tuniano, yes, Sama miawa edebiwa edebiti ase bibi biara ekabia bebe ye ya chibia me ya shonte na asante fo ye nyom de biara da nyame onshoma wonchichiru ni abusua ni nyina ewire ye ya ade na mompene ye asante mai ya no Yadu sono afeda press before no was one more do kuno aba mo press before Agyeman mo ko se mo se duba na mo hwe One and the only. Press me or central buche. Why are you? So Wakasam. No. At this year, we're penny for
And therefore, I don't want to teach. Yes. You, Auntie Rose, Osua, Femi was so kakra. Such a man, what or this year, and then when you do a you and Penita Casembi Basre for the patrol training until Rose and I remain and Sana Belinda and Sana Ba. One on a Mayan to Mamma Ifra. I did sister to one of the church and Yemen. And then the other one I share her. I use a video to know Papa Hotel or a guy. Everywhere I can't tell you, Papa Hotel. Tete, our burger. And take over to a Nudian fee, and it is no Indian Casa, Mr. Nudian fee, and we are no Nudian fee in a Mocha as a way. Until Rose, a sister girl. Otidi Akosia Amofanesia of Freeman Praise be for grace. Praise be for men Ante Aponsante Christi Osan West California Ante Lydia. Oh Agyeman Mantukwa Sister Dwa Sister Fia Kone and my 2 minutes. More friends at the 4 months 2 minutes. Ye Pamachoma, praise before entry your bossy. Ye Damosi, Momo Sama, Basre for Momo Sama Basre for Momo Sama Basre for Ye Damosi, Ye Kobi and Kamigate Yakape. Asantama Ye Damosi, praise before. Yes, Yamohanki, until those who are more child dear. Basre for my baby. Many are Fadi Amma, Timonica, Auntie Gyamfi, Efia Pledu, Sister Dua, Mukumandia, Skype, Auntie Lydia, Escaphoria Bar, Praise before me, I will so catch me. Mother. Monchama will be a yabi, Yadamase. For many, I have a market. I ask you a person your mother will say, and then your mammy bow on one a young man. And I am young, and I'm a catch. It's I'm a friend in our prayers for my sister Joa, near me, Sister Monica, Sister Phoebe, Sister Gifty, and the end, I have a show when we now, or now, yes, you go. Your master, your friend. And Mutina Yajana, and I was in the sister. When I'm sure you might be a lion, is so good. Your child catch you from my other. Mammy say, and then there's a good job. Hanky, but then I'm yes. One person who did the average child. It's
Yes. This is DJ Atari. Yes. More fire, DJ. Yes. Open your son on Saturday. The way you are. Yes. Trust you. Yes. Yes. Open your son on Saturday. More fire, DJ. More fire. Your big daughter to DJ Darkwa. And then you get me. Who's good by the crowd? Yes. And then you are saying, you know, I saw that on a show problem. Most of the best, I prepare that. Don't be expectation. He has done it. One final.
nice video with Agyeman. The only thing here, the lady is now. And I, big camera. Now, you were easy, baby. After the man, Asante ye de me fantasy ye fine. Anything Madiama Asante ye big dollars. No. That's right. Hello Begunia.
Hanna.